wo book mu say what person Awurade bie akwantuo kwan ma wo afa what say what person wo go America yes ana Canada yes ana Japan yes ana me girl no wo ahwana wo girl no wo upa we say ka be yesaba but we say ka see my Jesus it's coming now you are dum you are holy you wusra chise kenya ayi tumi nye ba show di ne bi yo wenim Yesu eka asem bi kire agidifo wɔsi etwase wɔ nipa bɔ mpa yɛ da wɔ mbrɛ ho afi wɔ ya hyase na wo a wote hɔ a wohwɛ mi sɛ wɔamfa mpa bɔ anhyɛ ase a sɛn na wadwuma sɛm ne bɛkɔ na hu ti sɛ de wonya problem wɔ adwuma na connect to sɛ nipa na mu yɛ no nyina ho aba asɛm na kam akɔhyɛ fie nti saa yi ya yɛsi mu ti sɛ de ɔte yɛ twɛn se yɛ bɛfrɛ but yɛ amfrɛ no Awurade sɛ wɔba asɔre na yɛ de na n'adwuma mmɔ no frɛ na connect to Agnes bi mete Absa Bank sɛ deɛ bɛyɛ wobɛhu sɛ meyɛ odiifoɔ wokɔ a wokɔbusa sɛ obi wɔ account wɔ hɔ a yɛfrɛ nipa no Rubia wokɔ akɔbusa case bi pɛ sɛ pempɛn ba na ɛdeɛ ne buaseɛ kɛseɛ I am seeing controversy at your workplace and they will query you and they will ask all of you to go home until they will call you from the headquarters. I'm seeing you as innocent person, but they will never spare you. That's why I'm praying for you. As you are going to lose your job 2025. Last year, ujeja wo ho ama enioma bebre ne fa wase. But say ya we say die. Anka mesra waka kire wo say, moma yemfa mpa bo nwuram. Last year nyina enioma nkoyie meboa. Enuti all night ayebe no Accra, Madina, Abokobi, mempese obeyi wo ho afiri. 31st of this month. 31st of this month. Yeah, all night to Sonko Kra ewo Accra, Madina, Abokobi. Mama, you had a prophecy. Someone prophesied to you. A prophet by name Clifford. Yes. Prophesied to you. Yes. And the prophet said, in future, your car number will be GH4151. Do you understand? Yes. See, yes. We are having minor prophet, you are having major prophet. That money, that number, it is not car number, it's a money. Major 41,000 will be lost in your office. 51,000 will be lost in your office. And they will combine it. They will call you in a meeting and they will sack you from there. How is him? Bon ho so e. Na kope queens. Maku miensa. Queens. Maku miensa. Kasegu so ka kire ho konkron se Awurade medi yi mitri free e kaase. Medi mi yi mitri efri musuo mu. Mi yi mitri free esan bia mu. Uwia. Na wope just 100 cities ad beji wo mpa ebo akade no. Ye dia kwankire begu akwan mu. Enkofo omo di bibia to nyame anim no munya adanse die nyinara. Munti ne ebeye saade. It is all night way. Mem pese wo beyi wo afrim ba akokora da. Wo mo a ye all night anase ye program omo ye sitie. Na de ebe kire bia no omo ye ne sa pepepe no. Omo na edi adanse no. God, I don't know how you're gonna do it, but I trust the process. Minum kwa kwa na kupon be fa so aye. Na so minum say head they are obey.
and I'm not a bamboo. About 2 years now. And now I'm going to try every means possible. And now, so I can say 2018, me and Timmy are somewhere fine. Now USA, I'm a refuse a bit by me. Until I apply to school, be hard. And when we say I'm here due to refuse, I have been affected. Meaning, GDA, a to an amount about a Putuja. Now, we were told Odifo, I'm a mama country. And the country to come, like I said, mini. Met me about holiday, every year, I'm going every year. Into Pabumwa talk also, and a process on Nene Alketua. A Coswana, Yammy, I did Yambe, Yadi Tuno, and Chakra. If you cried them, dear Tuja, there's some delay. I'm in the Tuno and Chakra. Me call am koji and I'm going to be on more. I said, Davin Nabi, Davin Nabi, the my papa so Yamia be was about, and we had given. I will say, I'm part then in a good point to me. I could pour higher. A fat no credit for so, and the room for so. I have a mere, none of the Oh, son, I'm a shady amount. And on the 31st of this month, yes, here, a your night can see a pa. Me say, Kona Kosho show queens. Would you say, Wunyami and San a ye? Wunya Naya a ye, Wunya Dumpa a ye, meaning answer when you queens. Kase Gusona sorry Nabra. Now we are no upper 100 cities hard by John Pie Wakadiano. Nasana John, young far country walking. Ebiana of Vesano and Sekutem Ebiana, we dear no. On sent to me Kaye 24 no Sana ye, but 25 year Wababeshia with the blue for. Nanka ube boom was that time so nanka why city ama me room wasem. Nanka was sorry on the 31st of January. Nanka Wababeshia mo Accra, Madina Bokobia. Nka sa all night we erade be fam so aboa. Wo ba ha ye bompaye wo bompaye wo tirim se wo pese wo se nyam ne se aso adwuma wo ye eye adwuma pa wo ya Bawisa ne ba nya wetrama na de awrade ka kire me se papa we se ni breakthrough pie free Nigeria 2025 year yesim ye etu ogina ha but ne honhom wo Nigeria Extra openyi bi anim openyi no hyase ni di nkomo me ma we impending prophecy openyi ni di nkomo no na or transatlantic dia to wo waka amen I receive it amen Ewrade say me gina waji so do merema amen na me be ye wo neoma kese bi amen wo de mpaabo bebre na abafia ha Ewrade say me toto neoma Ebedru September Jesus na odi adansi amen oh bawisa miye professor Mason neighbor wo confirmation na ye wi anu ko confirm wo akira ho but ye dia make yes sir Ebedru December me hunu ti se de Agnes manu gina wanim na wo ware no amen oh bawisa miye Osoro to be So all night we say near the barber structure nearma. Na bosum ye didi ye nimu bani na Ewrade di favor so kwatro ne maso. Minim sa wo da bia ka senka wunya ya kan mbeba be bompa ye meboa. So all night we wa sem na me kan wo. So all night we dey menyu hu free. Mayenshia Accra Madina Bokobi. A serious all night aminu mienu ye bedi mpa ya yempa ye. Eya abrantem yesa wa ma wa mantam a wunya baabi a opentena. Mese kwana kopa o queens. Wo de queens bubu bi a opebia ko fabra. Ye bosom pa ye ne amma so de akoche nyanka ne asani nyanka na ya akwankyere.
na afei wo baba bedu hɔ a wapɛ 100 cedis a wo be gye mpaebɔ aka deɛ no na mepɛ sɛ wodi adanseɛ na wodu hɔ nso a ɛyɛ ama wɔde hunufoɔ no kwan na menkasa on the 14th May hyɛdɛm nkɔ baabi a ɛyɛ sɛ ɔmmɛkum nkɔmhyɛ no Okay. 14th May hyɛdɛm fire fasting bɔmpae Okay. m'ani bie megyina ha Professor. mabɔ wura 14th May mehunu me ho sɛ mene aberanteɛ yɛgyina baabi a yɛgyina no mehunu te sɛ deɛ ɛhɔ ayɛ te sɛ baabi a yɛfa kaa na yɛ anwummere 7:14 mene baabi a aberanteɛ yi kɔ megyina May mu 14th May Okay. megyina baabi amasaman yɛfrɛ baabi sɛ ahyaragya Hey. ɛna ogyina hɔ wɔhyɛ ne jeans black bi ɛne atwa anim ha ɛna wɔhyɛ t-shirt wɔ soro ɛna okuta bag mini baabi a wɔkɔ but wɔgyina hɔ no mehunu sɛ moto bi apake wɔ n'anim ɔmo to hyɛ no so ɔmo gye ne phone ɛna ɔmo de sekan wɔɔ ne mfe ha Jesus. na ɔmo tu ne nsoro Jesus. na ɔmo gya no to hɔ ɔda hɔ saa obi adua no watwam ɛna wɔda hɔ na wɔbiridi na wɔsu ɔmo bɛpagya no na wawu na Awurade ka kyerɛ m sɛ na ɛbɛyɛ dɛn na December no sɛ wɔwu a ɛbɛyɛ dɛn na watumi ne ne yere Agnes aware Jesus. wane Agnes But ọba mi ni ne wọ hɔ sisi. ɔba a wɔne ne wɔ hɔ sɛsie we nye setting yana bi mu ka sɛ yɛ setting but we nye setting anuanom a mo hwɛ mi ɛna no pɛ ya me gyina ha yi in fact me ho adwiri me ɛyɛ no korɛ wo de baabi a wo bia me free ɛyɛ wasa Amemfi Central na me free bay ɔmo mo ho ni na krampo no ɔmo nim me ɛyɛ Bonsia district na in fact sɛ wanhwɛ odiifo akyira kwan a me de meka sɛ life no me nhu sɛ ne ɔmo simbo no oh na den pa na betimi am ayi wo ho afiri Allnight ayɛ bɛyɛ no Accra Madina aboko bi no me nyi ni sɛ wo bɛyi wo ho afiri wo yi wo ho firi ma na ɛyɛ wa na wo haw edu baabi a sɛ yɛamfa enwoma bi anya mpaebɔ na yɛyi adwene sɛ yɛbɛtena ho ho a obi de yɛse kan bedwa nanka ɛnu ti Allnight kɛse a yɛyɛ no Accra Madina aboko bi on the 31st of January yɛyi ɔwɔ me na nyi wo ho firi na nkwala no adwuma samasɛn sɛ nkwala no nya bi a ɛna ɔmbɛma obi amoate awie o nkwala no nyina na awie school ma ba bɛtena fie yi o wɔtɔn a wonhunu sika ɛnu tira me se per 100 cedis adbɛgye wo mpaebɔ aka deɛ no na bɛhyia me we sɛ deɛ nyɛ sika kɛseɛ bi awo me se wofuru hɔ a gye wo mpaebɔ aka deɛ no bɛhyia me ma me demonstrate Nyankopɔn tumi mfa nkyerɛ ɔma wohuru sɛ Nyankopɔn difoɔ wɔ ɔma ani ɛna ano Syria hene sahene Nema no yɛ nipa kɛseɛ wɔ ne wurani na twerɛsɛm sɛ wɔwɔ animuonyam ne so mpo na Awurade nam gye Syria na Bible sɛ onipa yi wɔyɛ dɔmmarima bi otumi ne ho nanso ɔyare kwata 2024 na bia na yareɛ bi haw 24 na bia na wɔwɔ yareɛ no wo nanso na yɛ ka wagye Bible sɛ bebree ahye sɛsi a wokɔgye foforɔ kɔ yɛ mpɛ sɛ yɛde bɛma wo wokuna hyɛ odwetire wɔhyɛ odwetire ɔhyɛ pɛ na ahye ɔhyɛ a na ahye ɔhyɛ a na ahye nipa atwɔw eni agorɔ na wanhwɛ a wobɛka wɔn aduru awu na yɛntumi nhyia saa 31st January bɛyɛ na me ne wo mmienu yɛmmɔ mpa yɛn nimpa yɛn yɛmfa akwankyerɛ wu akwan mu na wo a wohwɛ me a wakɔyɛ passport nso wohu deɛ wɔmfa passport no nyɛ mpatwɔ passport no nyɛ weighing card na wakɔnyɛm akɔyusu ɛno nti sɛ wokuta passport deɛ a na neɛ deɛ sɛ woba bɛyɛ ne sɛ wopɛ wo kwanse no a wobɛsu agu so abɔ mpa yɛ agu so aka kyerɛ Awurade sɛ ɛnam sɛ mkuta kwanse wei na mede kɔkyɛ nyanka nti Awurade kyerɛ wo tumi wowie nso a na wakɔ akɔpɛ wo 100 cedis a yɛde bɛgye mpaebɔ aka deɛ no na wabɛtwɛn me wɔ asɔre hɔ ɛno ne yɛlokati baabi a wɔkɔ akɔgye visa no ne yɛakyerɛ da a wobɛtuo
na yɛde mpaebɔ ne akwankyerɛ bi bɛgugu akwan mu na yɛwie a ne nkɔmhyɛ no so nam mu. Meba fie hanom meba boko bi asɔre fie ha sei ɛwɔ abra no mu bi asɔre na no day 1 mewɔ ha sei ani bi asɔre na no manti ana mabɔgyidie mpaeɛ matintim abɔ mpaeɛ directions upon directions mayɛ bi mafiri makoma mu asom Awurade yie na na Awurade atie me sufrɛ tie me mpaebɔ meba Accra na abrabɔ no mu ɔden paa na ɛnya asɛm ketewa meba yɛ no na yɛtua meka 300 Ghana cedis adwuma na meyɛ 300 Ghana cedis ɛno koraa no na accommodation ɛso ɛwɔ mu a wɔte 50 cedis nti na mefa sɛ bosome no 250 Ghana cedis ana ne tua me kakra ne nyinaa mu no na mebɔ mpaeɛ na medi adanseɛ kakra na mebɔ mpaeɛ na me to offering na me bɔ afɔre de ma Awurade sɛ Awurade enyi mi firi baabi a me wɔ no esan sɛ na life no ne enye easy kra ne mu ɔden paa de ma me na me Awurade kasa ya papa so ma me akwankyerɛ bi obɛkyerɛ bia no na me yɛ bi kakra saa ana nyame eyi mi firi baabi a me wɔ no ɛde me kɔɔ baabi foforɔ na ɛnom nso no na ekoyie kakra mɛfa sɛ me kɔtena hɔ no na ekoyie mante ana na me gu so ɛbɔ mpaeɛ de bia na me ba fie ase na me bɔ mpaeɛ ɛfrɛ Awurade sɛ Awurade me bi sade miɛnsa pɛ akwantu destiny helper ɛne baabi a me wɔ no mesrɛ Awurade sɛ onyi me firi hɔ no afei nyame yi me afiri baabi a me wɔ no ɛsi aka destiny helper na wei na me kɔsɔ TikTok live me wɔ TikTok live a me gu so a meyɛ me program a ana nyame ɛka obi akoma sɛ ɔbɛboa me nipa no asomasene saa fiti saa time no hu me no ebesi na imagine say me buy na etua meka 250 cedis a month nyame aye nkakran saa mu bi me destiny helper aba na every month bia no nipa no ema me 2000 Ghana cedis enye no kura echi eno kura enkoda nche no enkrofo mu won chen nyame connecting enkrofo bebre ema me a na atimi se bosome beso no na menya sika bebre eye Awurade efie ha yi adom wo fie ha ya ne adom a me hyase enne gu so ye nkakran ma mea enne still nipa na me gu so a me ka se nyame yi ne ma me no the same person oda so kita me mu na me gu so abom pa ya akwantu ana one day papa hu me no ka kire me se me akwantu da manim na me great footballer I was me tu kwan na me kɔbɔ ball na omo di injuries bebre atoto me so a say me career already no medical pick injury a na me ho atɔ me papa ebo e ka kire me straight say ho atɔ e shock me akwara me hu nkom hyeda say makopra o akura ase na maba na papa ka kire me so wo pra ma ho atɔ na injury no a spiritual attack me bra yi pa kakran na no so me ho tɔ me na se na me no kasa no madanse a edi mukura nyina ne se mabamu bui opon se na nkrofo destiny helpers aba adwuma na meye na misika sem aye style but nkrofo kakra no de ma me ne no na mikita mu a ntimi ye se menya adwuma biem na mabamu one afternoon me dadem sa na menya akọ pe eye me ankasa me sister asem o ka kire me ane se makonta omudanya ne me ho nkomo ana omudi na nkomo a makonta edi ne se wapeso befa me free Ghana ha sei no de me tu kwan na me so me kɔbɔ me bra atwans na osia gu me because adom a me tia ba be hya ase adom ne so ana ma bom pa ya che impo na passport kra na me ni bi but ye ka se ye papa ka se ye passport na ye nye direction a ebi wo no ma na me digidia na matu gidia na mo na ma sorry na me bom pa ye ni nyina kakran until se me ye me passport na no achi no na me tie directing crofo e de ba papa nchen ebi fra bridge romba na ma direction say me papa wo ho momra enti one time ana me direct one lady e ma ne ba ha sei na me ofie me ma no me ma ni instructions nhye ye ofie ha nyina ti lady ne ba ye no papa ne ni di nkomo wie na oba back no ona be ka kire me say papa se me mfa me passport emre no na me say Awurade de na ebe enti no the next day me di lady na chi ba ɛhɔ apɛ me gina gate na papa ka kire me se me bie me passport ni na me bie mu na ɔhwɛ passport so be bia me picture bɔ na no pɛ so hu enti me de picture na kire papa ana ɔse okay ana ɔgye ye no bɔ mpa egu so na ɔse me nkɔ papa anka hwee bie mu ɛno achi no ana afei
mede me passport ne kɔto hɔ no ma menya asa akɔ no free me sister nkyɛn sɛ makonta pɛ sɛ ɔba bɛfa me na gye sɛ nyame tumi no ɛda so yɛ adwuma wɔ fie paa tete nyame na ne yɛ som no saa nyame no da so te ase papa ɛboa me edi ma me one time ɔka kyerɛ me sɛ mabisa deɛ bia menka nkyerɛ Awurade na me yie ni nyinaa me tu gidia na mo akwara a mesi so me me kra nyinaa me nipadua nyinaa ɛde hye papa emu ani ne Nyankopɔn mu na me bompa ofia from day one on be sorry dan we ano ma ba fi ha no ma tu gidia na mo it's about 4 years ni anyame ahye ne ho ani mo nyam eno nti me ofia se ya adanse die kese pa ana me de bre Nyankopɔn ene papa adom a ɛwɔ ne so a ɔno nso ɛde ahyira me amen ne me so manya bi me da ase The 31st January. Minu mi enu hia wa Accra Madina boko. Rabe sure de hunu fo na minu mi enu. Ya mmowura sunsun mmompa ye nimpa ye sa anadwo no. Ebia na opɛ yefuna wo ba. Opɛ yefuna wo ba. 31st January. Minu mi enu hia wa Accra Madina boko. Me pese Awurade fa no so. Na wo boa wo. Na wo a wo ni bi. Wo ba ba be wontafo. Na wo de adanse abefia ha sei. Na ye wo ye hu papa o se ya lura o pe ba o pe se akwantu kwa de what ready about what ready me nua no ma me sremo mo bra na papa yi o yo tsa Ede na aka che mema no mo so ndi hwi ni no obi wo kra na asofo bi ti mi ka kire asori ma ne se sunsuma wade di ani ho sometimes in you go for kind of me tell my see I junior because soon then anyway be a war a ginger was as you be a soon abrabo me bon soon as an pin say yes I walk that in a far so and my wife after you and case being chinese for there if you drama to taman drama to taman hospitals and medina someone here almost say go behind we no need na imposiada na so when you ya na spirit na ba no so yes ba no so na say ba Nyame ya wa don fa o so nyame di enji mami hey me na me di receive ba no shock you because say e na me wi say wo be ba daddy me since I fear say you call it and that's say me come say my house and then me invite madam for buy and that's me invite madam for buy na catch up for me say me until so won't be grandpa Shemini me na me afaso ayama na fetch papa we be say papa we obi na no cancer dia na miti na mo ye ma o me kisho say even kwenye nyame na aka na papa na obi na no kan nyame mama na gbe because nyame mouthpiece nyame show de dia TV wa de dia TV wa me so da ye ka se me times so da ya na wo bon fa na wo bon pa ti say o ka ti say Awurade no shafo chiri hia o ka so say ya kan ni sam ye fo so daddy nyame ayo go but here dey ti ha ka say o je do so hwe sa wo ba na ye ntra wo be wo na ka say ni say no miscarriage ni see eya na me abdomen eya me ya eya me say me message be ba me fa ni say we pepe if me share mo je bi amaye si me share bi ala de me je ya ma to hanky me bi ya so me yo fi say what they Ogyaba ya ma kan na ebe ya ma kan na ebe so the angel be mama e wa de wo ni pa na we di asho wo ni pa na we di asho ya wo kan ebe na wo share
Oh, eti me ka kyerɛ mu da bia ka kyerɛ mu sɛ etwa se ama mpaebɔ etumi yan etwa sɛ wo ba na behu ade hu fo da bia maka me de maka de yɛ de akyerɛ wo sɛ wo pɛ sɛ wo di adanse awie yɛ brɛ mu dia ɛne asɛm baako pɛ na me ka kyerɛ wo ahan 31 January yɛ hyia wɔ Accra Madina Abuku ɛyɛ all night. In fact ɛyɛ all night ɛyɛ all night a Awurade sunsun bɛsi me so menim how a ɛhaw gye sɛ wɔabɛhyia me na Awurade sunsun ne si me so a yɛakeka nneɔma de abɔ mama wo ma yɛnhyia ɛyɛ 31 January 2025 yɛa yɛhyia wɔ Accra Madina Abokobi mepɛ sɛ Awurade fa me so na ɔboa wo nti ma yɛnhyia ɛyɛ all night kɛseɛ paa na sɛ Awurade fa me so na wɔboa wo a sɛdeɛ Joseph mu di adanseɛ no wo nso wobɛba bɛdi bi papa edi kan no meda wase sanso meda asafo nyinaa nso ase na wo de nyame ase meda nyame ase na minnim sɛ ankɛse na mabra abɔ bɛyɛ because me maame me fansa me ana me maame wɔ me te me so me struggle sɛ menye bi na me de ahwɛ me maame ne papa nti me maame ana me papa na me bibia by 2018 na me hu ɛna obi sɛ asa me maame wɔ he na me sɛ ɔwɔ hɔ mamfa na mba 2019 na me maame yɛ frɛ me sɛ no ho mfa 3 days no frɛ ti me maame ne me papa amane da no so nyinaa na wɔ frɛ me nti wagya nkwala nso agu hɔ ama me nware yɛ nso ma yɛ agya asan ayɛ ona ti na ma me ndidi me sika nyinaa susu nko na me de to saa na 31st night 2022 na me ba ha na hyɛ nkɔm sɛ obama matu kwan na me wogidie sɛ waka no nso ɛbɛbɛ mu ampa bɔnsɛm fa hyɛ hɔ wa wo bɔnsɛm Awurade bɛyɛ bi ama wate na papa ɔka sɛ obama matu kwan no metutu mani a meni ɔboafoɔ bɛboa me ɔdɔ sɛ metu susu deɛ bɛsɛ akwantuo no yɛka mu nsɛm kyerɛ wɔ agye obi boɔ wansa watumi akɔ me nso me nkwa ma hoɔden ɛntumi nsɔpɔɔte me nti na mebɔ mpaeɛ sɛ wowaka no nkɔ ade nyame ma ne mbrɛ mu ɛna kikiri ana wonya visa no koraa no mennim sɛ yɛde 1 week pɛ yɛ process san yɛ visa san so ka homa ne yɛyɛ bɔnsɛm kɛseɛ fa hyɛ hɔ kɔ adwuma at the same time one day pɛ na me ba Accra obi a me de me wokɔkɔyɛ o process no mekɔyɛ me process no afi deɛ medu hɔ no mu a mennim hwee deɛ menkɔ baabi a mede ane sɛ meyɛ m'adwuma Kofoɔ Dua na amɔnti apart from Kofoɔ Dua menkɔ baabi a wonkɔ baabi a papa me baeɛ no afi mede me passport ɛkɔ embassy ɔmo se biribi de visa card ɛhɔ yɛ ngye physical cash me nso mennim visa card wonim visa card bia me nti na ɛhɔ ne sika na ɔmo se metua no agye me de saa card ne de kotua me nso na me ne bi ti me nya madam bi ana madam no de odi anim ɔsɛ ɔpɔ obi a ɔwɔ visa card ne bi na nka yɛn de sika na ama no ana me so madam wo de atwɛn sɛnea wɔpepere wo me mani da no so sɛ ɔno no a odi manim a me nso metumi atua sika na ma na bet ɔno nye obi no tua ɔde visa card ne tua ma na amaka me de ne de ɛnyɛ yie nti me kokoro madam so onto no boas wo de bia yɛbɛkɔ inside no yɛbɛpue kra na yame aya no papa so ampa that day na yɛwura inside yɛwie ya sika na ɛwɔ so ɔmo de 1 cedi kra between me ne madam na ɔmo anje hwee ɔmo anje ɛno na kyerɛ sɛ nyame tumi bi yɛ adwuma ɛyɛ dɛn na wotimi kɔyɛ visa process a wodu hɔ a wonkɔ visa fee ne yɛangye mese Awurade bɛyɛ bi ama sese wate wokyi papa ɔmo anje no masɔre a mepue abɔnten na ɔmo frɛ me obi a me kɔgye visa no afi ama me sim card wo kɔgye visa no yɛama wo London sim card yɛama sim card a wodu London na abra yɛmfa visa ne ma no eti wodu hɔ na yɛmfa visa ne ma no woyɛ process no yɛ ɛne yɛma sim card sɛ wodu London na wɔyusu eti sim card ne nie bɔnsɛm kɛseɛ fa hyɛ hɔ mana si nyame nyɛ ma wo ɔbɛyɛ ama wo deɛ na ɛbɛgye nsɛm powerful enti papa me nsaka visa no na me ba Kumase ɛna mbɛdi adanse me ba yɛ na me nua odi machi ɔfrɛ me sɛ ne nan nyinaa ho na
obusuani ba akose me na meyɛ no ɛna me so de anya hwe ɔmra me nkyɛn okofodua me beto sɔfo o maame ne nkuni bi si achoko ɛne change we bi na me ama kwa nkyerɛ me keka bo man sɛ na akɔyɛ akwankyerɛ obedu kofodua no na station me de na fa drop in na kofi ti me de saa anwoma no ma na me ka kyɛn sɛ ɔkɔ a ɔmfɛnsie odwale wi ano pɔmfɛ bi nsra na na sɛ awia saa kɔbi mu ayi and now frame and I need nature. And I'm so unconscious for no more seminar major or Muntina me bre. And this end I'm seminar major minion. What don't catch almost say, actually, or Montra dance it. Because my family auntie say, Mamma mean the one, Mamma me per master by now, Cotia, and caffeine or nursing and nebeje. Now, auntie asked now my family asked Mamma, me papa, me be piano, Mona me brand, oh, baby. Like oh better tell me no tema papa entwe nti me ka say wunuanom no omunim se wutu kwan omunnim obi anim se me tu kwan na maame na me betena ne nkyɛn okofo odua no papa oboa me ebedrum bi na ne mba nyina nso tietie me na da no na me kɔka kyerɛ ne sɛ sɔfo na ɛyɛ me kɔ no me start sa me ba wo na ɔmo ka wo de wunya sika na wo de ma sɔfo na ɔmo de wunya na wo de ma sɔfo na me si yo mate wo de ɛnyɛ hwɛ mia na me hu me sɔfo a me ngya sɔfo fo ndi bedru Ogyaba pa me hu ne de me nsan na chi enkodi nyame ne pa bi a chi da enti papa da no ene me kɔ no ho na me kɔ kra nsa me ba akra na papa na me kɔtena ne nkyɛn ba bia na me kɔ SS no ɔyɛ chief inspector okay na baba akɔ awie university me man kɔ university ai onye adwuma ti adwuma na me ya na me sɛ megye adwuma we ya to hɔ man kan kyerɛ me bɔ sɛ me tu kon me se o me ho me hu mfa ne enti me kɔhwɛ no meji adwuma to abra me nue we nsu nya adwuma ma me mfa no nkɔhyɛ ho papa me tia so da mu adwuma na me de ama ne sɛ na me kɔ stock ɔbɔ nwoma ma nso mfa nkɔkɔ ohu ade a me kyerɛ no wa kɔ university na me nkɔ university ade a me ma kyerɛ no ohu market o sa fra me tia sa atɔn ade ma no okay enti no me hu sɛ abrabɔ mu no enye school nko a na ema nipa ye enye school nko na ema nipa di ye nya me hyira hai woji nyame di pa emani nsi wadwen mu say sika na ye de yade because to be frank say me call ho no na me kure sika say me kotua no si nyame ni man kam tua sika no mo di so ya nje me wan si de ya nje wan si de kra so akwanto me ni sika ye di tu kwan tin me ni obo afọ de ende na wo boa because nyame betumi ama watu kwan wa nyame betumi ama watu kwan ewrade nya bi ma de wo bo ne sam wo nya bi ma no wa wo bo sam wo suru say ewrade nya bi ma wo ei wa wo bon sam osoro no ba be di adanse ade asene ni de no eti sesia no omo na wo to omo che omo tete no omo nim se wo tu kwan omo obi anim se me tu kwan ene na me de me dan ki e ma me nua na me se onko adwuma obi sam me kwan na me se o me kɔ ekura akɔhwehwɛ yefu na landing ye kura Ogyaba se obepɛ adwuma ama me okay enti no se opɛ adwuma no ma me a me kɔ interview me paase nko ade adwuma na me de ama no me gya ama me kɔ ye adwuma fofo be se ya nti ase na ma paase interview na me ba begye ma adwuma na me de me dan ki asa ma no so nko da me dem no se se wo de wo dan na ma wo bi me de ama obi because wo call landing am fa han no ono na wako university no mi ye ni ba no mase acha na dan so ni mase ama na agoi be ka fun powerful krakra wo na fofo na no mo ye power pare krakra o mo se wo papa me de mi ni adamfo a metumi akasa sa wo ni adamfo bia me kama kofo duaman Prophet Albert Etineja kwa asole mba ni nyina mo ho na na me wo enti no obi a onje nyame ndi no wo de one step down we mu ba akopɛ no hwɛ nya yankopɔn ɛyɛ wadandua we na se ofiri ha no mu pia bonti ana obe say yes nyame ɔyɛ adwuma wɔ no kwan so abere na abere na yankopɔn wɔ afa obi a no obetumi ni wadi asie da enti fa meda wase wo de nyame ase de nyame ase fa se da kese me me nso me kan yanka no ho because me ni ma me ni papa nti papa na me ka che wan say anytime me be kuma say me hu anim bia na me okay say me nya eja nti wo de fa me kan yanka wo de me fa say me yanka no omo nyina anua pani a wo ye yanka ni nyina boga wo ye yanka no boga si me ye nko ade papa
Ona wo kyerɛ me kwan emende menya me visa nti ba bia nyanka wo bia no meye nyanka aboafo Boy sem kese ma Jesus me pese nkofo o mo hye bra sesa no sanka wo hye wo mo a na nka wo do mo de na ye futuo wo ka se eti sanka o mo tretre o mo to so a o mo tena faako a nko mo to o ma de so o ma ntena faako enu ti o ma ntena faako a mo ameto o wa bra bo na ya akrobeto me boa 31st we ye all night 31st January ye bosom ye yesimi ne andi yawo all night kese e wa Accra Madina Bukubi woni the Stacy ababa bihia na awurade afam so na waboa wo ekwo na ababa behunu mema e bompa ye sei omo bompa ye omo do omo asem ukonyame anim efrise sikasam nya bibia sei oda anadwa na hunhu bia ba anadwa ne na beda wo beso da ye ne ya bone paneye obekọ hospital ye se wanya yare bone Enunti etwa se ye tu hunhum sa osi nyame ye hunhum wo mo som ne nsom ne hunhum ne nukremu 31 January ye nyina ye hia wa Accra Madina Bukubi na sada ye be left prayer topics bebre ni adimpa ya wempa ye the next minute na wahunu hu abrochiri the next minute na nneoma hyase asesa me pese wudi adanse Yesu kra bompa ye na wo hya 31 January ye hia January ya ye hia wa Accra Madina Bukubi wo sese Brandma yenhia ne ni nkomo. Ya mompa ya nwempa me se kopa wo kwes dudu bi a wo pe bia wo betimi afa. No wo bompa ya guso se se de me ma me bre ya me pesa me bre sa. Se de me papa bre me pesa me bre sa. Se de me nana bre ya me pesa me bre sa. Ewrade ti wanim kire me. Na me ya wo ba na afa wo wie pe. Wo pa 100 cedis an baba beje ompa ba kan de no. Wo bedu wa se hefa ne aje mpa ba kan de no. No wa je ompa ba kan de aka kwes no me se. City yes na for libonti. Wo je ompa ba kan de na fa kwes no ho na betena se na twen wode hunufo no na me say akwantuo eyawo eyadwuma eyayaresa ede ne hawo ye nyina ye baba behia 31st January behia wa Accra Madina Bukubi na minim se Awurade befa no so wo bem wadanse die de bia wutu hyeda de bia me pacho ebetimi abase honhom boni bi na ye osa because radio no odin de bia kasa wo beba wuntumi ma bibi kutawumu wo wasam na meka no wo enum TV no wo wasam na meka no 31st January ye hia wa Accra Madina Bukubi me pese Awurade fam me so wo de bato ye mo de ntafo to ye so de bra na ye mo mpaye enioma nkoyi wo so bibia mu ana asai wa bra bona why ayese nkro besie no ne boa anuti na meto nsafro se 31st January all night we menyu hu fi mo Accra Madina Bukubi minim se wo ba wo be ye nhira nyame o nhira wo won to wanamu tutu wanamu si ba biye omo wadanse afi we sem se wo ne me ba be hia 31st January all night kesi aye ba be ye na ye de queens dudu bi aye pe ni ape 100 cedis ye be jempa ba kan de ade be hia de Stacy ya no minim se Awurade be fa no so a obeboa wo nyame o nhira wo Yeguyanso tani ayani titimbrin ena wumejina wedim yewadum yewahoni yewusra chiseye kenyaye ayetumi nyemba shodi nebi yewenim anda unyame ne sonsum Unyame ne sonsum